Hosea tinkron. Israel, ma wane nye na ne ahurisie se amanbi. Efrese, wafiri wo Nyankopɔn achi akɔbɔ adwaman. Wapɛ apɛde ayuporobia nyinaa so. Ayuporobia ne nsanchi amena renyane wɔn. Na nsamono no bedi wɔn hwammɔ. Wɔrentena Awurade asase so. Na Efraim bɛsane akɔ Misrim. Na wobedi de ɛhonte Asiria. Wɔremfa awiesa mbrɛ Awurade. Na wɔn kum afɔde renya no de. Wɔn aduane bɛyɛ wɔn sɛ akyiduane. Wɔn a wodie nyinaa ho begu fi. Na wɔn aduane yɛ wɔn ara wɔn de. Ɛremma Awurade fie. Ɛdeɛ na mobɛyɛ afahyɛ da no, ne Awurade da pɔn no. Na hwɛ, ɔsɛ yɛnti wɔtukɔ. Misrim bɛboa wɔn ano. Memphis besie wɔn. Wɔn dwetɛ nwini anamu na nankyɛmsen besie. Na nkasɛe befu deɛ wɔn tomadan siiɛ no. Asotwe nna no anya aba. Awretɔ nna no anya adu. Israel behunu sɛ odiyifo no yɛ ogyimfo. Na honhom nipa no yɛ ɔbɔdamfo. Amumuyɔ dodo ne ɔtan a ɛso pii no nti. Efraim rehwɛ me Nyankopɔn hɔ biribi kwan. Odiyifo no deɛ anomayi ne fidie wɔ n'akwan nyinaa mu. Ɔtane wɔ ne nyame fie. Wama ɔsɛe a wasɛe no mu adɔsɛ Gibea nanom. Ɔbɛkae wɔn mumuyɔ. Ɔbɛtwe wɔn aso wɔn bɔne ho. Mehunu Israel sɛ ɛsrɛ so bube aba. Mehunu mogyanom sɛ brɔdomakan. Ne bere a edi kan mu. Nanso ɔkɔ ɔbaa pia wɔn nkyɛn. Na odwira wɔn ho de ma ani wudie. Na wɔn ho yɛ nwunu sɛ nneɛma a na ɔpɛ no ara. Efraim deɛ, wɔn anim onyam betu sɛ anomaa. Awoɔ ne afurufa ne nyinsɛn nni wɔn mu. Na sɛ wɔyɛ ne wɔn mma mpo a, mema wadi awomawuro na obi anka. Na sɛ metwe me ho mefiri wɔn ho a, wonnui ara. Efraim a meyi no sɛ ɔnyɛ sɛ Tiro a wadua no asase pa so no. Efraim no ara beyi ne mma afiri akɔma okumfo. Awurade ma wɔn ɛdeɛn na wobɛma wɔn. Ma wɔn ɔyɛfo na ɛpɔn. Ne nufo a emu aweɛ. Wɔn bɔne nyinaa wɔ Gilgal. Na ɛhɔ na mefiri metanee wɔn. Wɔn ne yɛ bɔne nti mɛpam wɔn afiri me fie. Merenna so me nɔ wɔn. Wɔma pɔma nyinaa yɛ atiatefoɔ nko. Wɔde adeɛ abɔ Efraim. Wɔn ase nhini akyenkyen. Aba nso ɔrenso. Sɛ wɔwɔ nso a, mekum wɔn yɛfo mu mma a wɔdɔ wɔn no. Me Nyankopɔn apo wɔn. Ɛfiri sɛ wɔantie no. Na wɔbɛyɛ abatafoɔ amanaman mu.